kasani program zai fara. Babban sarkin mu Otumfuo Osei da second ya yi niyyar shi akan Qur'ani, kowa ya zauna, za a zo a raba Qur'ani. Na raba an kare, imam ya bude ya so a fara karantawa, ya an karanta an kare a yi hutuba a yi addu'a. Da ya duhu Ohinikesiye eyeyi Biblia yana na Otumfuo Osei da second ya da Qur'an no akomano ama de wala kuma sono wakache ni Nyankopɔn. Nti sese yebeche Qur'an no e de ama omanimfo obia entono boasi enkenkan Qur'an no baako sede yebeya nintentem no yampa ebono ebedu otwedi Nyankopɔn enim sese sa asanteman enya hoto ene nkoso a ebika Ghana man nyinaa. Nti mpaebɔ a yɛbɛyi mpaebɔ a ehia ma yɛ nyinaa. Nti yɛsrɛ mo obi bia yɛde Qur'an na ama no yɛwɔ akomam na kenkan Qur'an no sɛde yɛbɛyɛ a yɛn mpaebɔ no ɛnɛ yi a Nyame bɛgye atom na wayɛ Otumfuo n'akoma pɛdeɛ so ɛde ama no na yɛso yɛbɛnya ahotɔ ne nkɔsoɔ ɛwɔ yɛabrabɔ. Nti yɛsrɛ nnuanom nyinaa sɛ obia ɛngye Qur'an no yɛde du wɔ nim na wonim sɛ wontimi nkenkan a mesrɛ wo mangye. Ɛfiri sɛ yɛpɛ mpaebɔ a ɛmu odu na ɛmu ohwam na mpaebɔ a na nsunsuasoɔ pa no ɛbɛdware yɛ nana ɛne asanteman nyinaa ama ebi aka Ghana man nyinaa. ولا ضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أنزل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون وهم لا يؤمنون إن في أعناقهم أغلالا عليهم سدا ومن خلفهم سدا فأبشرناهم فهم لا يبصرون. Obia betimi ahyase imam ebiano obia ahyase. يعلمون وآية الله الليل نصر من النار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولليل سابق النار وكل في فلك يسبحون وآية الله أنا حملنا ذريتهم في فلك المشحون وخلقنا له من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صديق لهم ولا هم ينصرون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وعملوا من لو شاء الله أعطانا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون وهم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أهدي لكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اسمعوا اليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناه على مكانته فما استطاعوا مطيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقصه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول عن الكافرين أولم يروا أنا خلقنا له مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشاربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيب مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو خلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما إلينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكل إن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم من عذاب عليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون جاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا ومقتضون ما لي العبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يرضي الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعضه من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا خسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما خلقنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نصره منه والنهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير عزيز عليم والقمر قدرناه منازل حتى آذك الأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الذي سابق النهار وكل في فرق يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في فلق مشحون وأذقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينصرون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنتم إلا من لو شاء الله أعطانا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم ويصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أن يرجعون ونفخ في الصور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تظلم إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم آن لكم يا بني آدم ألا تأمروا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلن تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصنعوا اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناه على مكانته فما استطاعوا مطيا ولا يرجعون ومن نعمره ننقشه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يرى أنا خلقنا لهم مما أمنت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا
أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. وبلغ رسول المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أغناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة حنية وميتة سوية ومرد غير مرض ولا فاضل. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير العمل وخير وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثبت موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل عسل والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أميننا وتوف وسيتته. اللهم انصر أميننا وتوف وسيتته. اللهم انصر أميننا وتوف وسيتته برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تحنا وصلنا ولا تقطعنا وآثرنا ولا تعسر علينا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وغادرنا وغائبنا وطائنا وعاسنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو عمائك ناصينا بيدك ماذا فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وفارقنا وجميعنا إلى جناتك سابقين. اللهم قم بنا معيدا وناصرا وكن بنا رؤوفا رحيما. اللهم اجعل استماعنا هذا استماعا مرحوما وتفرقنا من بعضه تفرقا محسوما برحمتك يا عزيز يا غفار. هز جارك جل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان. فمن الحنان ومنان غير الله نعم المولى ونعم النصير برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضى الله عن أصحابنا أجمعين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب آمنين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آمنا في أوطاننا أشنتي اللهم آمنا في أوطاننا أشنتي اللهم آمنا في أوطاننا أشنتي اللهم انصر أميرنا لنا وتوفوا اللهم انصر أميرنا لنا وتوفوا اللهم انصر أميرنا لنا وتوفوا برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأقرن نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على نبي. ansa na yɛde biribiara bɛhyɛ so no mpaebɔ no wobɛsɛ mekyerɛ mu kakra ɛwɔ twi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nana ɔtomfoɔ ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu ɛbɛte deɛ yɛkekaeɛ no deɛ ɛdi nkan no ɔbɔ mpaeɛ ɛde da ɔtwadeɛ mpa Onyankopɔn Allah ase sɛ ɔma a bosome a ɛyɛ akyiriwia bosome no ɛbɛtoeɛ na yɛtumi akyiri kɔm mfitiaseɛ ɛkɔ ne wieɛ na wɔsere bɔ ne fakyɛ sɛ ɛyɛ akyiriwia no a yɛyɛ ne Onyame ɔmfa yɛ bɔne nyinaa nkyɛeɛ. Sɛ Nyame de yɛ bɔne akyɛeɛ na yɛ ho ate a na ɛwɔ sɛ yɛde nhyira no ɛde berɛ yɛ nana Otumfoɔ ɔsɛ tutu a ɔtɔ so mmienu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔtwadeɛ mpa Onyankopɔn ɛde ne nhyira nsuo no ɛbɛdware yɛ nana na wama no nkwa tenten na wama no apɔteɛ na wama no nyinikyɛ na mfihyia aduonum ɛyɛ 25 years a yɛ nana ɛbɛtena akonnwa yi so yɛn nyinaa yɛdi ho adanseɛ ahotɔ nkɔsoɔ ɛne mpuntuo a nana ɛde abrɛ Asanteman ama adware Ghana man nyinaa. Ɛnɛ wokɔ baabi a nana ɔgya ne din ɛwɔ hɔ wɔyi ɛma yɛkae yɛ nana ɛyɛ Otumfoɔ ɔsɛ tutu the first yɛde yɛdi tum sɛ Otumfoɔ the first no ɔno ara na ɔde asa bɛtena akonnwa mu sɛ wohwɛ nana ne nimyɛ ne n'adeso ho ne nimdeɛ ɛne ɔbaayɛ sɛdeɛ wɔsi ada ne mmarima no ekuku Asanteman esi hɔ ama ɛnnɛ sɛ wopie bebree a wode bɔ wo ho asafohene sɛ wofiri Asanteman na nana ɔno ara na ɛtoɔ no nti yɛbɔ n'aba so Onyame wɔmmoa no mfie no a Nyame de ama no no Onyame mma no mfie no mmɔho deɛ ahoɔden ɛwɔ mu deɛ nkɔsoɔ ɛwɔ mu Onyame ɛmfa ahɔhoɔ mfiri baabi bebree mmra na ɔmo mbɛhwɛ n'ade so hunu no na ɔmo mmoa no na ntumi mmam ɛmfa ma no ɛfisɛ nana onya ahotɔ nana onya nkɔsoɔ a ɛne yɛ so yɛ ho tɔyɛ ɛnɛ nana ɛte dwam yi ɔte dwam ɛne ma Ghana man mu nyinaa ɛnɛ Asanteman ɛyɛ dwankɔbea obi a ɛbɛyɛ hyibia no yɛdware ba Asanteman sɛ wodware so ɛbɛtoa nana a sɛ nana so de ne nimdeɛ ne nyansa a Nyame de ma no no ɔde wura asɛm no nso pɛ wo sɛ asɛm no akɔda koraa na yɛ ɔtwadeɛ mpa Onyankopɔn Allah ɛne wɔyi nana ɛde ama Asanteman ɛnyɛ Ghana man ɛnyɛ Asanteman nko ara nti yɛbɔ mpaeɛ ɛde ma Asanteman sɛ Asanteman ɛnyɛ nkɔsoɔ adeɛ bi a ɛbɛyɛ ɔhaw Onyame wɔyi mfiri hɔ ɛmfa ma yɛ adeɛ bi a ɛbɛyɛ kwadaa na Onyame wɔyi mfiri hɔ ɛmfa ma yɛ mpaebɔ mu no ɔbɔ mpaeɛ sɛ Ghana man yɛkɔ abatoɔ yɛsere wɔtwadeɛ mpa Onyankopɔn Allah sɛ wɔma abatoɔ no ɛberɛ a yɛkɔ no yɛnkɔ no asomdwem yɛduru abatoɔ mu so a yɛnto no asomdwem
yɛwie so a yɛtena asomdwee mu asomdwee no a onyame de ama Ghana man a ewiase nyinaa no yɛde bɔ yɛn aba so no onyame ma asomdwee no ɛntena hɔ ɛnkɔpem atemmuada ne mpaebɔ bɔ mpayɛ a emu ohwam ɛde ma yɛn nana ɔsɛ tutu ɔtɔ so mmienu sɛ dwumadie a wɔdi ago akɔn mu no dwumadie no ayɛ yie ahyɛ aseɛ ɛso aba ama aba no koraa yɛate bi adi na yɛnim sɛ yɛbɛdi ama akyiri ma abɛdi yɛn nananom ne yɛn nananom kan soa no nyinaa ba abɛdi nti yɛbɔ mpaeɛ de ma nana sɛ onyame ɔnyɛ ɔbɛtwɛre mpo Nyankopɔn wɔn ankasa ɛna ɔde nana baeɛ ɛmmoa bi a nana hia bi ɔmfa ma no ɔwia bi a nana bia ɔmfa ma no saa so na yɛ so nkramofoɔ yɛayɛ krado ɛde ama nana yɛhu sɛ nana wɔyɛ ɔhene a wɔbaeɛ ɔde obi a wɔaka yɛ nyinaa ahyɛ ne yam nana wɔnyɛ nyiyimu onim sɛ yɛ nyinaa yɛyɛ ne nananom yɛso yɛni nana bi a yɛde bɔ yɛ ho asafohene ɛsen nana sɛdeɛ meka no mfitiaseɛ no Ghana afana nyinaa yɛkɔ a yɛka sɛ yɛfiri Ashanti a wotumi wo sɛ yɛma yɛmmu paa me nua bi deɛ ɔka kyɛ mesɔre kasa a bɛdwam yɛwie no ɔsɛ wɔfiri he ɛne ɛsi wɔfiri Ashanti ɔsɛ nokorɛ ɔtumfoɔ nana no enti yɛde naseɛ ɛma ɔtwadeɛ mpo Nyankopɔn sɛ ɔma yɛwo yɛwɔ asantemam yɛtete yɛwɔ asanteman nyansa no adware yɛkɔ baabi a so a ɛbɛyɛ ho adi nti yɛbɔ mpaeɛ ɛde ma asanteman saa so na ahemfo nyinaa atwa ɔtumfoɔ ho ahyia no yɛbɔ mpaeɛ de ma wɔn mpanyinfoɔ a atwa ɔtumfoɔ ahyia ho yɛbɔ mpaeɛ de ma mo nyinaa sɛ onyame ɛma mo apɔteɛ ɔma mo koreɛ ɔma mo yɛkɔduru ɔma mo mmɔ ɔtumfoɔ akyi dɔm yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na ade suhunu no a nyame de ama no a wɔde ba awiase no ɛbɛtumi aba mu na adasa yɛho atɔ yɛ yɛda mo ase wei ne kakra a mewɔ ɛka yɛ mpabɔ no ɛwɔ a friend Imam Yusufia when I asoase Imam committee chairman national and also NA chairman nti Imam Yusufia de no NABPA eba say yefre district imams nyina omo call rounds omo nyina so ye be Hilal committee conference a ombe nyina so abekire won say sina esiyeye nti ehunu busome no a ni nyina ya kwachiri ya no afiwe sa na ba no ene fa pension the fight account no je da ba bom paye ma nana enam say be na mfiemienu ni be mfiemienu na ye sha ase nti tuamusa district chief imam metropolitan ene municipal omo nyina ye do omo ba ye bompa ye ema ye na otumfo bebre ni no because ko otumfo say ai obi na ho bre ni no ti se omo hu no pa enti nkramofo e wa Asantema mo ha en me di o ma ba ga ba be bo empire amount said na America no silver jubilee what is silver jubilee ma aka golden jubilee silver jubilee your bonfire say Nyankopon be ma golden jubilee ato no your bonfire say golden jubilee but bana to no ne golden jubilee na me de won man kwa so man kwa say ye imam pani sharubutu o 107 say aha and I was benya 107 no di golden jubilee no Allahu Akbar wana me de be di golden jubilee enti na me enye empa akoso amen empa kwa e boy fun ya na me won fe gbon nche ya fun so a wani so ma no ma e ho akafi apa al-fatiha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nana akwada we soso wo sabun zongo ha akwada no ni wuru anyam dempe no de madaha ka se madaha wo kanfo okonsheni nshana asumje nka no de wuru anyam je ma wori ye ti anu no to ya de shebe mana to nana prempe anyu achiro إلى سرامي وجيت أنكرا وأنكرها فيها هذه ما أنكرا وجدت كل الكون في مقالي نانا برمت أمره شعير ومنزل الأمير باب أحمد ولم يزل طول زمان يحمد ومنزل الأمير باب أحمد نانا برمت أمره شعير كذا الأمير الفوت أحمد الفتى وحبه في القلب دارا ثبتا اختلفت علثونهم فالعاقد متحد حقا لرب الحمد أولهم حوسا وآل زرما كزاد ضمب الخير فيه معما وجاءني يربى كذاك موشي ووانجرى وجاءني منفرشي وقوم غرما وبسنغ وفولا قاو وولا أحزوا أني ولا غرون شجاء وقساسي ولوبي برغو دغاتي فأزالوا نسبي كذاك قطقلي وفرفر أتوا كذاك غنجا ومن الفيض رو كذاك قطقلي وفرفر أتوا كذاك غنجا ومن الفيض رو باسار عادرها فتلقبائل سقاهم الختم التجان قائل أهل دغنبا هم أشد هبا إذ فلقوا جدا وكل لبا أهل دغنبا هم أشد هبا إذ فلقوا جدا وكل لبا سيدنا محمد رسول الله. Kakra okaye nyomo a utwaye edema ye nana prempe the second ensem na o kan na se wasi Ghana man se kan mfunya ebomu a ohene bie no ho a otese asante hene etese ebra na nana prempe the second oti dwaso no utimika zongofuo yina ebomu wode tribe bia efi bebia baaye eye ne dia omawo bebi echinase na wode mu tutu wo tribe no ano sedi ebeya se bibi ekoso a omo betimi ayunu eyina asotire na wotimi aso ano entem wotimi de nana pempe eye eni de asanteman otumfo aye no a ekire se Ghana maimu bebie ne ho yonkobia te se asanteman se asanteman mutena de ahoto wo ho asomdwie wo ho uti asanteman mu obi antatawo utimu te se de woto wo menu wosi weina ebeba na enyina bebia na ejina ahanfu pa onyame eyi wo mo ede amaye a enne ye na nyame eyi amaye ye pese imam say 105 na ye isu akra amaye ye pese nyame ma no hundreds a ohondi ewomuo se nyankopon de wo pe ene woye se wo kwotro kunkunu mu a obi wo ha wonya 700 years obi nya 800 obi nya 1000 suna no ho ade no otimi koba sa ohondi no
ɛni mfie no ɛna yɛpɛ sɛ otwadi Onyankopɔn ɛde bɛma yɛn nana ɔsɛ tutu na wɔtumi ayɛ bebree ɛde aboa ɛnyɛ asantema kora ɛwi asɛman nyinaa nti deɛ ɔka yɛ nyinaa sɛ wɔsi yɛn ni baabi akɔ ɛsɛ asantema yɛkuro ɛni nti nana asantehene yɛda wo na biribi a wɔbɛka biara no yɛbɛyɛ sɛdeɛ yɛbɛyɛ a kakra a yɛbɛtumi ɛde aboa na asanteman afa ne tumafa epira no yɛn nyinaa yɛbɛboa wo yɛde mpaebɔ no ɛnso ha ɛnɛ deɛ yɛda a yɛabɛhyia wɔ a yɛbɔ mpaeɛ ama wo na mmom yɛka kyerɛ imamfoɔ nyinaa sɛ obi biara wɔbɛgyina simpie so na wobɛpirikyi na wammɔ otumfoɔ sɛ tutu din ansrɛ wɔ twɛde yɛn Onyankopɔn Allah amfa ama no na yɛne wo bi dwom ɛfiri sɛ onye ahotɔ a ɛne yɛ so yɛwɔ ahotɔ na wɔsi na gyina no nan so na mmom ɛnɛ imam ne ho dodɔ no te ne gyina yɛ no ɛnyɛ papa wo sɛ kɔsoro kɔkɔɔ akye ne nti wodeɛ nana yɛsɛ ɔmo organize this gathering yi ɔmo wɔ nsɛm kakra a wɔmpɛ sɛ ɔmo de to yɛn nana ɔsɛ tutu a wɔtɔ so mmienu anim nti nana kyerɛ ne yɛde bɛfa wo so sɛ kwan da hɔ a na yama ọmọ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل تمسك بسنته وأتم بشريعته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نتا ما شوفي سا عندي يا مامي سا أكون جايسا كوميتي أيه أهوني كرمو سا ينجنا يانا نأنين نايا فايا ريبورت انفانتو ننين أكون جاكسيا يهو بيدا Nemum Allah subhanahu wa ta'ala wanu na ɛhyehyɛ bibia yɛsɛ Allah wɔntɔ suopa mfongu yɛ nana ɔsɛe tutu so wɔman afi bebree afi so a nkwa bebree ɛwɔ mu. On this note mehyɛ aseɛ ɛredi saa report a yɛde ama me ɛyɛ committee no yɛbɛ put before yɛ nana ɛnim. 25th anniversary of His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Annual visit of sub-metro, municipal and district imams of Ashanti. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Asante Inikremo and all imams in the Ashanti Kingdom congratulate His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu on his Silver Jubilee celebration since his accession on Sikajwa Kofi. On behalf of all Muslims, we say Ayuko, and that may your reign be prosperous and unmatched. During the subsequent visit, Onikremo and his committee were tasked by Otumfuo into ensuring amicable solutions are formed to complete for peace to reign in Islam and the kingdom at large. Through initiatives such as establishing proper hierarchy of authority and unbroken chain of command to streamline the activities of various imams at the district level. This was achieved through sensitization
and proper identification. In an staff, the committee was able to streamline the activities in the district, thereby improving sense of communalism. Also, through Imam's initiative, Efija Kwabiri South has been able to acquire a piece of land worth of 100,000, whereas in the Efija Kwabiri North, the Islamic school has been relocated to a safe and conducive environment. In addition to this, Imam has made sure all landowners whose land are being used for public projects be compensated duly, while those that were unlawfully taken were returned to their owners. Regional Chief Imam deemed their service as satisfactory and not of promotion. Therefore, he has elevated Anfana South East to the status of a municipal. In addition, Amasia Central into Jokudu status has also been raised to municipal due to the fact that the district has seen a lot of developmental in terms of peace, stability, culminating to an improvement in the welfare of the people, renaissance of the district aforementioned. Oyini Kromo has promoted the district chief imam, who also doubles as the chairman of this committee, to the status as district municipal imam. It is worth noting that the Federation of Muslim Women of Ghana, Ashanti, has been growing and working tremendously to achieve their objectives of Islam. Their effort has been noticed and district status has been conferred into them in acknowledgement of their efforts. Thirdly, Adasi Asqa has many imams which created so many conflicts, thus destabilization peace with regard of Fusu. An investigation was launched and a report was sent to the district security and other stakeholders, example, that is the chief of Fusu, which contains some recommendations that are yet to be implemented. The chief of Fusu, the district and the district assembly have disregarded implementation of the said recommendation contained in the report, which has further exacerbated the variety of peace at Fusu. Also, Busunki district has been ordered to present a candidate for the role of district chief imam. Oyini Kromo has been able to facilitate as well as coordinated effort to build a mosque located at Kuntinasi. The edifice includes a school and an office. In such reserve, some customs are inhibiting the barrier of Muslims in the district. Oyini Kromo appeals to Opunsua to relax the customs in the community to accommodate foreigners, since most of them are sandwiched between tribes and are not privy or familiar with such traditions. Lastly, Amasia West District, that is Pechi number 1 and Pechi number 2. The Serchi Zongo interfered and sacked the imam of the district, which has not been under his jurisdiction. In addressing the matter, Oyini Kromo obtained a court order to close down the mosque until further notice. This was due to the fact that only the regional chief imam has the power to appoint or relieve an imam of his duties. Condoning such acts amount to a result of disaster and a bad precedent. Despite some shortcomings, Akuma Pauma district
must be commended for their resilient generosity and commitment to the cause of Islam by ensuring that relief items reach the embattled people of Yeji during the flood. The district donated relief and cash worth 60,000 Ghana cedis. We are praying to Allah subhanahu wa ta'ala to bless all and sundry who took part in this exercise. It is worth noting that some achievements are not without challenges, which ought to be overcome in order for effective, efficient administration. The most worrisome challenge that has been pledged the committee is that we lack the resources to effectively carry out our duties. Currently, the committee requires a vehicle to facilitate rapid response and coordination of activities in the Ashanti Kingdom. We also appeal to His Royal Majesty for scholarship from the Otufo Scholarship Secretariat for brilliant but needy students. We are very grateful for the opportunity to serve Ashanti and Islam. Long live our King, long live Ashanti, long live Ghana. Thank you very much. Yada wasipi Imam ya obejina hai Yedin kan we shehu the tosim yenu we Imam Jacobu Imam no obone ho modern pa na bege adisrede bi tu woni regional minister almost transfer be so be transfer obi a won the moment transfer enam say o dom wonachi a mre bia ne nchen no mo ko e bibia o ma transfer de no ko your friend say new edibiase and was say yem fa no mra be kwa na yi e den ko ha no betumi akọ adwuma san ba fie the minister so on na no ko no was enam say ntire me ne nkasa ni ya no mamu na ama no enti what obi obon homodin enti me say obon homodin a say le so me bua no obon homodin bua Islam e wo Jacobu ho nyina wo call na mosque ba ko na they say mosque Juma mosque 19 and 19 no obon homodin pa enti na ma de say am that one regional minister of sa enti yada wasepa se wa me gina wani makasa na bibia so akoyie na am say the citation aba a de be man wonim na zongo nkoso hene so wono so obon pa obon modern obon hom modern pa eba emma muslims for wono so ye be the citation be man wonim e wo wonim said the Kwame Frimpong bi na osi nyamedan ema agogofo no ye po e man citation wonim say nyamedan no a osi ya no ni bi ne de atoso Kwame Frimpong mosque me ana me kopi nyamdan me ni Sheikh Usman Sharubutu ne kopi nyamdan no enti na so ejuma de kakra ye didi no e na de ato wonim no ye wo saraku na yesi wo mo headman o ma so odin pa no headman wono wasu atu Jacobu wasu atu pachi number 2 imam ade so wo den na so man kwa ye ni na bossa wo mpene wo ya hoko na pachi number 1 so na pachi number 1 so asori eye nema emfata am saying no yeda wasepa say wodi tumi ni na hyemisa tumi ada hyemisa no tumi no beti di sasu njereba asantima yeda wasipi assalamu alaikum yedada yana na osetutu awotosimi ni otufo bisi di edu hono yedama yana na akasa onya ansana citation no etwato kra
Okay. Nana Chiame said, your citation, you are ansana, Nana Kasa, Nana Kasana, you did Jumadini by we preoccupy. Now, Jacobo Imam, Diano, and a leading kind, into Imam over Soriaba, Yanana, or two for him. Say the citation, no more, two for him, Ukwe yasi biblia sata shiti din. بنجمنا وفي المصطفى صاغ مولدي فما زلت فيه زاهو المتجدد فيا من له قلب محمد رسول الله فيا من له قلب لأوصافه سدي بعيد على قوم يطيب ويمنع تمام. Nana Chiame, Mr. Pine, because of different Asante Kramo Awards, Office of the Ashanti Regional Chief Imam, Umase Swami. Asante Kramo Awards, Muhammadu Ibrahim Anyas, for his philanthropic work, dedication, and commitment to Islam. Your works precedes you. This awards acknowledges your unwavering support to the office of the Ashanti Regional Chief Imam. May Almighty Allah bless you. Awards. Office of the Ashanti Regional Chief Imam, Kumasi Swami. Asante Nekremo Awards. Abdullah Ali Bari, Zongo Asantiman Koswahili. For dedication of his resources and time towards improving the livelihoods of the Zongo community, and most importantly, projecting Islam. Your works leave an indelible mark on Zongo communities and Islam at large, which cannot be ignored. Asante Unikremo conferred this award onto you as a recognition and testament on your works. May Allah bless you. Takbir. Lashami. Yura Bibina, sir, we are Chibian, na kumebi, yet in Shana bread. Na chief mamma said a bit evicted him. Ama all district and metro municipal Imam said Jaraba, and a name who knew. Yeah, I can say, sir. Ubi to se kamawa, ubi nche of fire. Ubi to tumawa, one shot of fire. You were in your so. Now, I can't say a big share in fear. The Chiria Moya, you know, I'm for Sherman, and I'm Damada, and I'm Diabe, more better. And the Uraso said that for your mamma. Then they saw Papa Mobamano, and the Jen Crumbles to home. Naka as I said, Yata will get come. Woman never in Sapra, a Jaquaco, Saudi Arabia. It was her. Again, I am of you.
Nti sɛ mobɔ mpaeɛ mpɛn mu a momfa baako pɛ na wo no. Nti yɛwura ɛgya me yɛwura sɛ ɛnam sɛ de ɔmɔ yɛ n'ani so nti nkramosom onim n'ani so buta gu nyinaa yɛmfa sɛ kyie mam so wɔhyɛ ba ne nkramofoɔ na ma fida kɔ ne nkramo no yɛmfrɛ mu mmienu na mo ambɔ ka sɛ ɔsɛ ɔnya fie aduonu mu ka ho ne nyinaa gyina mo so mo mba pama no afei tasbi ɛsɛma nyinaa no sɛdeɛ afe biara ne no hyɛ ma ne nkramofoɔ yɛmmie mpaebɔ no mu yɛmmie afei wɔn koto ne yɛbɔ mpaeɛ a yɛfɛ no sajada no wei nyinaa yɛyɛ awurade gyapɔ wei nyinaa yɛwura sɛ yɛmfama bɔ kyifam hyɛ ma ne nkramofoɔ ne yɛmmie mpaebɔ no mu yɛwura ne bia bɛka sɛ mpaebɔ no ara na ohia nipadua no ahoɔden ne mpaebɔ nkonkotodua no a mɔbɔ mpaeɛ ma yɛwura ɛda mo ase sɛdeɛ ɛsipɛ no akoma soɔ no ɛnɛ maba ne nkyɛn a abɛsɛ no mama no a ɔsɛ mama nkɔkwa ɛnɛma a mode gyina so de yɛ mpaebɔ no bɛtɛ a mode sɛdeɛ ɔhɔ ne hɔ ansa na mode afrɛ nyame adeɛ a mode sɛdeɛ ɛgyina so frɛ nyame ɛne ne yɛka no nyinara ɛne yɛka ho nyinara no ɛne wase mfama wo ɔne mpanimfoɔ bɛyɛ nyinaa no na obi adi amode bra so ɔmopagya ɔkwan a moyɛ sɛ satene ɔka mo ho ɔwɔ bɛ moyɛ asɔre no nyinaa ɛhuna sɛ mede aba mo sesɛ ma obi magye aka no nyinaa mpagya no ma no nyinaa mfama imam kulmama no mu Imam anan na yɛde naseɛ mapa yɛde ama yɛn nana yɛbibia ɔtomfoɔ yɛn nana yɛne nananom yɛn nana ɔtomfoɔ ɔsɛ tutu abɛduru a ɔtɔ so mmienu sɛ ɔde biribiara bɛma kremoni a ɛnte sɛ wama ne buta na wama ne sajada na wama no tasba na wɔyiri ɔde buta ne bɛkuta nsuo na ɔde sajada no gyina ne nyankopɔn anim akoto de ne ho abɔ fam na wɔwie a wɔasene tasba no so wɔsene tasba no wie a na kwan no epie ɔkasa kyerɛ nyankopɔn a ɔnyame bɛtie ɛnokorɛ sɛ nana nsomakwan ne kaa sɛ nana ne mu nkramosom yie etu ase a na yɛ nokorɛ nti deɛ nana ne bɛma yɛ bia no ɛnsen deɛ obi ama no nti naseɛ mapa ɛde ma nana ɛkɔse bɔ mpayɛ sɛ apɔteɛ ahoɔden nkwatenten onyame ɛmfa nkyɛ no beebi a wɔbɛwura bia no onyame ɛma no nyɛ ɛnhyerɛne ne ɛhan ɛmfa ma no na yɛmi nti beebi a wɔbɛwura bia no onyankopɔn ɛma no ɛnyɛ nkɔsoɔ ɛmfa ma nana onyame ma nana ntena so daadaa na nkɔsoɔ no ɛma ɛmmorosoɔ na biribiara ɛnkɔ yie ɛmfa ma yɛ ɛsɛ nana mɛka sɛ kowa na so mmɛtwɛw inshallah sɛ nyankopɔn pɛ so a mmɛtwɛw no nkoa na bɛba inshallah ansa na yɛbɛkɔ nana kyea me nim nana kyea me yɛkyerɛ imam sɛ kɔmiti yɛ ɛyɛ adwuma no ɛpɛ sɛ yɛyi wɔ mo ɛkyerɛ nana sɛ ɛnɛ akɔnya abadeɛ a ɛyɛ sɛ yɛma obiara ɛnya ne pɔn so kakra nti kɔmiti no mo gis wɔn mu kɔmiti na mo yɛ no mumra mo bɛgyina nana anim na nana ehu ne nananom a edi edwumaso a eti sɛ yi a ama dwumadie
aba sɛdeɛ ayɛ yie. Nana wɔnom ne wɔsomfo a wɔbɔ imam akyi dɔm ɛfa ɛho nkramo program yi na imam sɛ yɛnyi wɔn adi mfa nkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛgye nhyira wɔ wɔn nkyɛn na biribiara ayɛ nkɔ soro. Ɔde a ɔmo anamotuo ne dwumadi a wɔn die kakra na wɔde apagya ɛyɛ asanteman mpuntuo. Nana yɛda ase na wɔnhyira wɔn bebree. Wɔnkɔ so. Kowa chini takanishi. Aiwa. Yame beka ho danda nyara answer sebe wada wo waso mu na metie no ebo fadodo dan nyina mo se mpaibo tiname onka ho na de sebe nyame ya ba wo no sebe onwa nkwa mu emu amadere ekabo mu akuye ene nkoso ema santeman ene kana mu sebe nyame omo ni nkyere omo ni nkyere ahodo mu na sebe enko mfo ha obi akyi na wada bo bi tumi ebetu bi na na no anka bo ebi sebe wo sebe no ma wada bo bu me di me dia obo di na ya so sebe ya obo di me dia imam obo se ne saso nko mo no no report na wada bo bu mo gi kada we so sebe o ma ye gudu le ba so mo di ba obo oda tu ni alawa sebe zebe ko so mo di ba obo tu ni na oba so bo na wada ma no o wada ma wada mo bu o mo se bo na di na ba de ye ba ki ko wa no sebe adi a che na me na me onti sebe so fo onti sebe wada ma sem no o no ma wada mo bu wo ni na mo se mo ba de be ti o ma sem ansa na mo fi ha ko wada mo bu Yo. Yo.
na imam ɛde mpaebɔ no abɛwie. ربنا تقبلنا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا أظهر منا ما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وقلوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك هداك وأن تجعلنا في رضاك. اللهم آت نفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع راسل قلوبنا وأبصارنا وسلامة العافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر ولا تعسر. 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 اللهم يسر ولا تعسر برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الشريف.